Nhyira aye abofra wadi mfie ensia 6 years a wo free Akrampa. Abofra yi papa chire mu a wo abofra yi na wo hu se sebi abofra yi ho atechema kakra. Wo ye na obiye bia e de abofra yi twa hospital kwan. Etom rebi no na akwakoye sikasem. Eno achi no papa yi chire mu a ne sika sebi na wo ye baba anase wo ye babren shop no sika wo timi save ye no wodi nyina ehwe abofra na so ankwankosi aga. Yade ba ye papa yi ahwe na adwuma a sebi asase ana ne kiosk ana ne store a na bo yitire no wo no asase ru ababaje na ade abofra yi ma men so na wo ye hairdresser yade ba ye no ama ono so akafia sebi sesi ono so ana wo hwe aye abofra yi abusia chiremu a sese akwakoye arehosem de ama wo mo efise ama ahokire aba wo so pa sese yada wo timu no abusia chiremu a emfie nan a atwamu no fiewura dan ne yane dia no wama wo matena mu saa wabra wonju won sika be sesei de amise fiewura ne se wontu anase wonpe ba bi foforo na wonko sesei wo mumu bia na awofo ne bia enya adwuma ana abofra yi enso so akwakoye eye how kese ababada wo so awusan chiremu a sesei yemmo won na wo so entimi enje eye Nhyira enkwa enfa ensi wo ho no na wo nso so no enye baabi enfa omuti ento efise emra fiewura ne de ma wo mo sebi wo free mu no eye emra eye mreketo abi awusan esufre yembo a obetim no kakra fa yemo ba mo numbers ya egu screen yesu yi na kakra obeyi no enkokwa nyame Nhyira wo sewi bi na wo de aboa. Interview we so ani ji ho a bo modi aso beko YouTube no search for Bonesman TV, like it, subscribe it. Umia subscribe na so a adoma keto be ban chen na waboso na select all na ade bia de betu bia no wonsa atimi akabi bo modi aso be san so a share. Alright abusia mamu nyina akwaba emfamra eye Bonesman TV medin the Bonesman. And then the first time I make sure say obe like it, share na subscribe to your YouTube channel eye Bonesman TV. Aya machincha chinchin ena me babe pim ewo aya kaswa breku haye Akrampa. Yes na aha me de pim me nem papa bako na e baba twetwen enkomo na omonso so no ne hwa owo no ode ato yanim na enso ye mo a obi ano ye ne no ache na ye de aboa no ndi mpapa wo ha mani ni nkomo aja ti sen ya me adam papa ba je frozen from imano ade Manwala de na wawari me pachan wo ma say pacho omoye nan e ma mienu me ma mienu na menu ba yo otoso say otoso miensa wana otoso miensa me pachan e monitor e na ha ye fa ni say Nhyira e na ha Nhyira na ye wo no ye so yare na ne yare mu no etu ho na mo bebre no de kwawie ya no se yes ne code asai ne code no no ye nim de betimi ya fa ho bi e de fa kwan bebre se angopon be ya dom nanka code ne be ye but ni na na anye ye ti doctors for chwa aye ne code na wanya issue kakra ho me pa chan ni shadi mfie version odi mfie nsia 6 years mo wono no ontimi enante ana ontimi tenase ana ontimi nante kra na tenase ontimi nante ontimi nyahwe ne de anso wada fa se ya for 6 years ontimi kasa on kasa ne kasa na wakashiro nti se ya na why for the past 6 years se ya for 6 years amako mo doctors for mo sha se no koye no ye skabi no mo twa mo amantimantu ya na ere omu twa skama but yem so ye fight ye say e betim ye tua na ya ja akwara na free ne home but ni nyina mo no doctors ne say don betim ya mayen ne code ne omu ntimi nya ho hwe bi nti mutimi tua scan na scan no mo ntimi tua no de ye ntua because doctors ne ntimi anya de so mo ye nti skabe se no mo twa mo amucha 6,000 Ghana cedi na mai 60 million sana ne situation ne sitie me
Okay. Oh, my. Okay. Auntie, ni mu no ada. Akrai no ho afa pa o. Ni hu mi pan. Tino mo hwa ni 60 million 6,000 cedis. Na hodin no sinu ho. Na odi ada hwa for 6 years. Na mimisa edi adwuma na we ya wutimi de support FA. Mejuma me ye baba. Na ye baba. Empashan. Gusi ye baba. Mejai. Ade. Asase rura na jina asase. Enti mi ni adwuma ye sisi bi. Etifi. Me ne mofra ni nyina gufi. Ah, adwuma na we ye baba na asase rura ajina asase. Nti se meka se wo adwuma asai. Ana se wuti fie na meka se wo hwe mofra yi. Mofra for. Enti me guba me show. No wife. And my wife come on 6. Na wife so e. I'm also a hairdresser, but because of our friend in 20 years she be. Na masetena muso te sen. Ya setena mu de nyame pe ne kurai. Because you know be our boy. Aha motena mo amufie. Enye ye fie ye han. Ye han. Before ye ba be wo na be han ha. Ti aha mo han. Pachan. Abosu me bia mutua be sen. Abosu me bia 200. Na no na setena no etesen. Mo edan ne de no. Se. Edan no nyame ye madome beji me tue efiru ani 2 years. But ye wo abofra ya program e buy ni ntino. Me nyeska bia amani bi buy efiru an so hu ye mobo up to now. Say anytime bi e nyeska mano no. But ya hwe ni mo ye nyeska nso mano. Nti ono nso abamu abu odi ama ye nyina ntino. Sisi ya no se ye mpebe bi na. Ye mfa ne da mano. Be mutimi be tua renew dia o. Ya dia woni ye ni asembia. Meka se be mfie 9 de odi achemo ama matena musa bisi na me no kase nti wa ya de pa enyi na nso dina abofra ya ntina wa ya sad na mai na o man nyina no o mu ye okay we nkwa na otesa na we pe na otesa na kani na okay ti onro bi wo hwa ya wonno ma na dey sisi a meti headi me niska bia de tonno ma no but o yare a me ko pharmacy ko hwehwe de ye no ebi won so na me hwe ne modi a me de na ko ne nipa no hwe no ma na duro na otimi didi odidi e de na otimi di on timi nkasa ne si do be ma ne bi obedi odi fufu o de ma no obedi e pe so be pija no ma hwe se ne I initiate acts. Oh. Nti say ya 6 years. Mama engineer. Okay. Nhyira. Hey. That's the saying. How's it? Hey. How are you? Hey. Answering. How are you? Hey. Oh. Gege. Si abusia manaruma. Mejina me papa Ima. Ene abusia aka nyina na mu. Mama yenhwe ye menua bai Nhyira na setenum sei na abofra ye de wo no me papa yi alusu na adwuma sebi na wo ye baba ana ne maame nso so sei
waka fie because of have a friend. Mama yɛnyina yɛnyi yɛm na yɛmfa en support ɛyɛ abusua a sɛbi omo anya saa problem we nim sɛ kakra beyi mesome kakra mbeyi obi akakra obeyi no ebetimi aboa sɛbi sisi ameno kasa yi abusua yi dan a omutimi mfie nan a atwa mu de mu fie wura de amom amatena mu kwa be me sese amre baby aduru no so no fie wura no so no ono so hia bibi kakra cause mo time na so apa ho kra fie wura na ya de papa lusu na adwuma ne ba si na akra no etie mama ye nyina yenyi yeyem na yemfa mo a eye abusua yi blense ketua bia nsa na kakra beyi mesome kakra beyi no me se betima aboa na se mpo eye adwuma bi na betimi abie di ama eye abusua ya afa Nhyira so amom nso monsa akoma no bia me ka say disability is not inability sabi abofra ya wo ne sie no abusua no ebehu se bia na eye how bi na bedom so na mu betima fa abofra yi so ama abusua no nso so I regain it back to my strength. Mesho so bia beyi ne kakra no de apoa. Kaswa Akrampa ana mawoye. So pese obesra abusuan so betima frɛ numbers no. Ye no beba na de bia wo ma abusuan bia no. Ode amomo. Abusuan menia bayi. Tebia na se mdi kan no. Tokuru bia ebewuram ne ayaba. Na yesu ye moa ye won kede abom abusua me de dwuma de ne nyina ebesi aha no me ba aye Akrampa ai wo kasoa ene ne aye me papa ima abetwetwe nkomo sabi omo ba Nhyira ne tibia ni okakra beyi no menu se beboa na ye de agire aye Nhyira enkwa ede asi hono makramu nyina menu se beba na ye ne gisem na ye de bra busua yi makramu nyina biem bye bye